Ɔno wawu. Me nwu nyame ma hɔ maame yaa me nwu nyame ma hɔ wahu. Kasa wɔ tie. Me nwu nyame ma hɔ wahu maame yaa. Me ba ketekete wɔ si me na aso ɛnyɛ ɔno na woka kyerɛ me sɛ me ka kyerɛ sɛ maame yaa me wu a ɔbɛ ka kyerɛ me sɛ me ma no mo ni papa. Saa verse wɔ ni wahu. Sister fa ma de ma me na me ntɔn so nkyerɛ wo ka. Fa w'ade ma me na mentɔ ntua wo ka, ɛsɛ maame a mewu nnɛ kyena wosɔre a sɛ mɔmɔ yam meka no kora nso mprɛ ɛnyɛ mprɛ nfa meka kyerɛ wo aso ate menwu na mema hɔ da meka kyerɛ wo saa me me bɛkɔ sukuu wɔ gya sukuu bɛtena fie sika mma ntɔ ne dɛ nti bɛtena fie sua adwuma bɛma fam tu agya sukuu nyɛ wɔ awerɛho Saa o, Kwapea na aboa me kɔda nwura mu na kasa ka kyerɛ sɛ me mede sika no ma me ku na ne sika no Maame yaa, wo nua maame yaa no ɔnyɛ. Woyɛ nipa bɔne ne waku me oku me abrɛ me su madam maame yaa ku me abrɛ me su o madam maame yaa ku me abrɛ me su kyɛ me ba ketekete wɔ akora wɔ mi wɔ gya akora yi ɛna bayɛ bayɛ afa mi na 43 years asa akora wɔ adɛ maame yaa wɔne bɛ na yɛ wɔ Sister Ama, Sister Ama home. Hello. Me pa cho maame yɛ ni. Maame yɛ ama he. Na ho te sɛ yi. Nyame adom o. Yɛfrɛ me Ɔhene ni me meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so, Sompa Nkɔmmɔ. Ɛɛ mmabaawa mmienu bi aba ha, Ama Ama Amankwaa, woni no? Mepakyɛw ɛ. Ɛna Maabena, wɔn so wɔn maame, mo ɛnyɛ maame yaa na ɛkasa yi? Mary. Ɛyɛ ɔno. Deɛ ɔkasa yi ɛyɛ maame yaa. Maame yaa mepaakyɛ wo sister mo de asɛm bi abɛdan yɛn. Maabena de wo sister ama no aba ha sɛ mo maame gyaa mo kookoo ɛna mo tɔn kookoo no. Wo sister sɛ ɔde sika no kɔyɛɛ galamsey ɛkɔyɛɛ gold chain sɛ bracelet brɛ wo sɛ fa to hɔ. Nkora no susua wɔn nyini a seesei nkora no nyini dan ne ka obisa wo a wose gold no watɔn. Yɛn nsa bɛyɛ dan ka ne yɛde nkwadaa no ade ama wɔn. Wadaworoma. Mepakyɛw medaase me me koraa mawo koraa me wo hospital koraa mpo na. Wo wo da bɛn? Asɛm na ɛnɛ yi ara o. Ɛnɛ yi ara na wawo? Ae masoma koraa sɛ wɔn nkɔbɔ me bisa amaneɛ koraa ma me ne sɛ. Ah wawo a sɛ wo kasa yi sɛ wano deɛ mpa sɛbe yadeɛ ni hɔ asɛm no a yɛbusa no yɛbɛyɛ ne dɛn na nkoraa no nsa ka wɔn gold. Mepakyɛw, asɛm no nyinaa ne sɛ, sika no, me sista amfa sika no ankɔtɔ ring bi amfa ammrɛ me, na ring no, ɔtam maa me sɛ ne kunu a wɔne no ware, saa barima no aware dada, na barima no nka nkyerɛ no sɛ waware. Nti saa barima no ring na ɔde brɛɛ me, na mmom nyɛ sika no na ɔde kɔtotɔɔ gold no, ɛnyɛ saa sika no. Enti barima no ring no na wo sista no kɔkukuru brɛɛ wo sɛ wogye na fa yɛ dɛn? Ɛyɛ ring a yɛde hyɛ yɛn nsa, ring yɛde hyɛ yɛn nsa. Ɛbɔ life yi ara bi a. Ɛwɔ hɔ ara na teɛ no aba. Ring a yɛde hyɛ yɛn nsa no, ɛna ɔde brɛɛ me sɛ bɛrima no aware na bɛrima no de asie no nti menyɛ mfa nsie. ma no. Na ɛnyɛ koko sika no na ɔde kɔtotɔɔ gold ring bi, ɛnyɛ saa na asɛm no teɛ. Wɔse bracelet mpo, ɔno wanka ring mpo o, wɔse, Maame Yaa. Ɛna wo koraa me ne wo mmienu apɛ baabi afa, deɛn nti na me wo mmisa me a wose wode asɛm no kɔ so mpa? Mepaakyɛw Maame Yaa, ɔno n'asɛm a ɔka no mpo ɛnyɛ ring o, ɔse bracelet, eti nya aboterɛ gyina wo din na musa no, madam, wo nua yi sɛ ring, wo nso sɛ bracelet, deɛn na ɛyɛ nokorɛ? Maame yi sɛ medi kɔhwie a akwadaa yi na wɔsua wɔse wɔn kɔ akawa no nhunii sɛ Wo nti deɛ neɛ sɛ neɛ kawa wo nso sɛ bracelet bracelet deɛ yɛde to yɛn nsa. Ɛyɛ kawa sɛ kawa sɛ wei brɛ me nsa yi bio. Na ɛdeɛ kawa. Ɛyɛ madam yɛ round sɛ me nsa. Bangle anaa madam madam mepakyɛw ɔse ɛyɛ bangle na ɔde maa maame yaa. Mese ɛyɛ ring a yɛde hyɛ yɛn nsa o, Ring a kawa wofa na ring ɔka kyerɛ me Ok sɛ ɔse ne kunu yɛ asafo yo wɔ yere. Maame yaa e Ɛna yɛ asafo Maame yaa maame. ɔse sɛ ɛyɛ ring o sɛ ɛyɛ chain o sɛ ɛyɛ kookoo sika o sɛ ɛnyɛ kookoo sika o saa ring no ɛwɛn? Saa ring no yɛaka ho asɛm. Wo Yɛaka kaa ho ho asɛm asɛm wɔ sɛn papa ɛwɔ he? ɛne. Wo kaa ho Ɛna deɛ asɛm maka sɛn? akyerɛ no sɛ matɔn ring no. Woatɔn? Yɛaka ho asɛm, abusuafoɔ atwa ahyia me aka ho asɛm, ama moapa n'akyɛw nyinaa wɔ ho. Daabi, na adɛn na wo nua de adeɛ ama wo sɛ fa sie na wokɔtɔn? Ɛneɛ sɛ maame Yaa wo nso woyɛ criminal. Yɛbɛtumi akye wo. Wokɔtɔn. Wokɔtɔn, deɛ nti na wotɔn? Wotɔn de ne sika maa no. Oh, mepakyɛw, metɔeɛ no, metɔeɛ manyɛ adeɛ. Enti na mekɔɔ dwaatoa wɔ mpanyinfoɔ hɔ a mpanyinfoɔ ne me papa mo twa hyiaeɛ a yɛpaa no Mepakyɛw, kyɛw wɔ fie hɔ. maame Yaae, Enti wotɔn ne wɔn sɛn? Wotɔn ne. 3.5. Sika 3.5. Ae, 3.5. Me makɔ da wura mu saa da, ɛ site da mu. 3.5 a, seesei ɛno no, ɛmfa nkwadaa ne kookoo no ho. Nkoraa no kookoo no a mo ne wo sista panin mo ka bɔɔ mu a mo tɔn yɛ no, da bɛn na nkoraa no nsa bɛka wɔn deɛ? Maame ei, ɛmmerɛ a me ne me sista no tenaa ase na meka kyerɛɛ no sɛ, seesei nkoraa no so wɔn mpɛ nti saa na ɛteɛ deɛ a, mafrɛ me papa baako wɔ baabi a yɛtɔn kookoo no, ɔse nka yɛmpɛ sika no mmra na yɛmfa ma nipa ko no mfa kookoo no ma yɛn, na mabɔ amaneɛ sɛ Sɛ ɛnyɛ sɛ wo me sista koraa wo yare a, sɛ yɛbɛkɔ akɔpɛ loan agye de akɔtua bra ne ka na ka yɛagye kookoo no ato hɔ nanso yuu wate. Enti me koraa deɛ mennim ho hwee ne sɛ seesei a mode afrɛ me no. Na ɔse nipa no ɔyare, baabi a ɔbɛkɔ biara yɛse waa wadaworoma, woakyerɛ no kɔmfoɔ bi hɔ ama no akɔ, ɛma ɔse gyama yɛabɔ ne nuanom na abɔ no dua, na enti yɛ nan he na monyaa loan ne nkɔ nkɔgye ase, wo nua no nso so ɔno nso ɔɔwu ba o. Sɛdeɛ ne nan ase Me nyinaa honhono sista, sɛdeɛ wadi me obi ama sista, adeɛ, woahunu? mɛka sɛ, mɛka sɛ adwenbɔne na ɛwɔ me sista tirim wɔ adeɛ a wayɛ no ho. Ei! Adwenbɔne nkyerɛ sɛ, Wɔn mmom yɛ me ne wo adwenbɔne. mmienu, me ne wo mmienu na akɔ baabi. Enti sɛ me ne wo mmienu akɔ baabi a, ɛdeɛn nti na asan afa kuntunu ase na ne me ntena ase nka asɛm na asan afa akyire sɛ yɛn nua kumaa nkɔgya wo na fa asɛm no kɔ baabi saa? Na adɛn wo wɔn wɔn wu. Aha kasa wɔ tie. Asɛm bɛn na woka no saa no? Asɛm bɛn na woka no saa no? Ɛnyɛ me ne wo mmienu, ɛnyɛ me na mehyɛɛ wo sista no ho bɔ sɛ me na mehyɛɛ wo sista no ho bɔ. Fa w'ade Nti ma me na mahyɛ wo mentɔ sista nkyɛ no wo ho kɛn bɔ sɛ kɔ. maame abi wo nna akyina wo sɔre ase bɔbɔ wo yam meka no Kasa kora na kyerɛ wo prɛn wɔakyiri me nte ɛnyɛ deɛ prɛn woka fa no. meka kyerɛ wo aso ate Aha. me hu nyame ma hɔ da meka kyerɛ wo saa me me bɛkɔ sukuu wɔ gya sukuu abɛtena fie Kasa Ah. na sika ma ntɔ ne wɔakyiri na me ne nte ti deɛ woka Ah. no. abɛtena fie sua adwuma bɛma afa wo tu agya sukuu nyɛ wɔ awerɛho saa o kwapea na aboa mekɔda nwura mu ɛkasa ka kyerɛ sɛ me Mese mede sika kasa no no wɔakyiri me nte deɛ woka no. Maame yaa wo Kasa no nua maame nte yaa no hwee. ɔnyɛ. Woyɛ nipa bɔne ne wakumi okumi abra ne su Meyɛ mana nipa bɔne maame ni ya te sɛ akumi wo. abra ne su mana maame Meyɛ ya nipa akumi bɔne abra ni ne te su sɛ wo kyɛ me ahanka. ba kitikiti wa kura mi wo gya kura Meyɛ ni nipa ɛna bɔne ma ni yɛ te sɛ wo ah ahanka. ba ya afa mi na 43 years Sɔmpa asa soɔ na akura wa afrɛ me ada sɛ ampa no maame ya mabrɛ wɔne de ba ma na ya kɔto wo sɛ wɔne ba na ɔno ya wo kɔkɔ ma wo sika gya na mi ɔde ma wo maame akɔfa ya ring mi wu ɛde na abrɛ ma yɛn wo ayi maame ya mi wu na sika ma a wo yɛde me to ka yɛn nsa kyerɛ pray wabrɛ Sista sika ama a yɛde to yɛn sista nsa ama na ade home. maa me ring Maame yɛde to yaa yɛn nsa na ade maa me maame yaa na e. wale wɔ w'akyi ɛdeɛ yɛ mi o Nyabote maame yaa maame yaa e maame maame yaa tie me maame yaa maame tie me ka asɛm akyerɛ wo me ma wɔ nnɛ wo kuo yi akɔpem ɛnɛ na awɔtwe sɛ woamfa wo sister no kaa wo ana ne sika no ama no a yɛde polisifoɔ firi abɛba Kenya ase aba abɛkye wo woyɛ criminal me na meka kyerɛ wo woyɛ criminal Wo ne wo sister yɛ aka bom akɔtɔn wo nua no kookoo. Wɔde sika abrɛ wo sɛ sika o sɛ ring o sɛ fɛsie wo sister yi wɔwɔ adwene pa wo kura wo ne nua ketewa no nso wɔwɔ wo mu gyidie wakɔ akɔtɔn saa fa no nana bra pa maame ee maame yaa. Maame me wɔ hospital doctor ɛhwɛ Wo wɔ hospital na doctor ɛhwɛ wo a wano ne wo nsa na agye wo dwan. Meka kyerɛ wo plain. Ɛdeɛ na ɛnim asɛm mu nokorɛ. Na ɛnyɛ woa na woka sɛ woa na watɔn kawa yi. Yɛaka no wo se kawa no woa na watɔn. Atie, wapawa no nso wɔbɔ no. Yɛse kookoo sika ade ama bɛɛma ama no adi. Amen mede nua aduane mede si ayeforɔ mede kawa ne brɛ me kawa Tietie. Tiawa masɛm nyinaa no no mese mede yɛ ayeforɔ nko nuane koraa na mese ɛyɛ nokorɛ ɛyɛ sika mankasa mamfa o mama sɛ mbɛka mentwa ato sɛ sika da mede me ho Daabi wo kaa. Mese a mewɔ 50 million ɛbɛwɔ me hɔ ɛwɔ me hɔ mede yi maame yɛ a mede gold brɛ fo me gold ma me na menkɔ menkɔtɔn Na me fa tua wɔn ka ɛnɛ gold one grade yɛ 10 million ne akyire sɛ ɛka one ring wei kura bi kɔ na mede yɛ ɛyɛ a ɛyɛ wo kae sɛ. Me se yɛba akɔkye no. Tumi me hia wo deɛ. Maame yaa Me nua no hɔ da. prepare sɛ next week wo ne wo ba pɛkyɛɛ Hyɛ mo bɛtra back kanta madi back. Na wasan bɛka. akyerɛ me sɛ ɛkɔgye bosea. Me menkɔgye bosea me tɛ. Meyɛ wa na woka. Hello? Hello? Wɔde ato so. Abrampa, mɛsan hello? Ɔa monsan mfrɛ no. Me me to no no me me. Madam. Yarefo no sɛ me me kɔgye bosea. Hwan na ɛma me bosea? Maame ei, ɛdeɛn nti na wo nua ketewa Ɔyɛ bayifo a wakyɛ mo anaa? Na biribiara ɔno na mode. Mama, na ka obi akɔba. Anaa mo abusua mu ɔno na ɔyɛ pirimani wɔ mu. Ɔkɔba akɔ kɔba akɔdi kɔteɛ akɔ nyem ne wɔ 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 ɛna akɔto hospital. Yɛsɛ wɔn nyɛ ɔtaafo akɔ nom aduro wɔ mu. Na ma firi mu anso anadwo brɛ te moto so ɔbaa bɛsi ɛte moto so saa bɛfa me nua gyina kɔ bɛnhyia kɔ ɛdidi ansi. 15 million. Hwan ka? Me me tɔ me ka. Ah! Adɛn? Na kyerɛ sɛ nkɔyɛ nua panyin a ayɛ sɛ maame a ɔsɛ. Mayɛ gyimifoɔ, mayɛ gyimifoɔ, mayɛ gyimifoɔ. Akora na kyerɛ sɛ ɔbɛka no korɛ paa mama. Me maame wei metumi ayi taxi firi Kenya ase to Tɛpa Brɔsa nkɔ. Di dwa gum de kɔma wɔn mo. Ee mo nso mo sista wayɛ wei nyinaa ama mo na mo nkae koraa. Adɛn ne mu nya me ma hɔ. Adɛn? Wɔn ne bɛ mpa yɛ. Ah, wo sister wayɛ wei nyinaa ama mo na mo nkae koraa. Pakyɛw yɛ kae o nti na yɛnyɛɛ no biribi ɛ ɔ maame yaa no sɛ yɛabɔ no dua but yɛmmɔɔ no dua but yɛ kookoofoɔ ni agye nti maa mpakyɛw sɛ ɔyɛ wei nyinaa ma yɛ yɛmfa nkyɛ no. Wo nso wonim kasa hɛɛ sua wonim kasa wɔn. Ma mpakyɛw menim Wonim kasa wotutu asɛm sɛ bum te sɛ wonni wonni nteteɛ koraa wɔ fie. Maame wo maame wui na ɔwɔ sɛn? Ɔnnim kasa koraa, wonnim nti ɔnni nteteɛ koraa. Woka sɛ obue n'ano apɛ na ɔkasa. Ɛno ɛde asɛm no no. Wobisa no sɛ ɔmfa nkyɛ no. Ɔmfa nkyɛ no a fa sɔle fa wo kyɛ pink no sɔle firi ha fa nkwasasɛm firi ha kɔ. Sɛ ɔmmu adeɛ a. Na sister mo woba no na anim sɛ onua no ɔkɔ wo. Dabi. Me ne no nyinaa na ɛwɔ fie hɔ. Me ne no nyinaa na ɛda fie hɔ nom nnɛ. Ahomakye ɛbɔɔ bɛyɛ foɔ na mete sɛ ɛno na ɔka kyerɛ me sɛ wɔbɛtu kwan. Ɛno anka wanka ankyerɛ me o, anwummerɛ no ɔbɛka akyerɛ me sɛ wɔbɛtu kwan. Na sɛ ɔka sɛ ɔso ɔne wo atena ase moma kasɛm no nyinaa awie nti ɛyɛ Yɛntena no ase nwanwa nka sɛ. hwee, wɔse yɛfiri kɔmfoɔ no hɔnom a yɛbaeɛ no ɛna abarimaa no baako yɛ fitani, seisei me ba abarimaa ɔgyina fam tuu, ɛnam sɛ meyare no nti menni obi a ɔma no sika akɔ sukuu nti wagyae. Na ne papa wɔ he? Ne papa sɛdeɛ ɔtwa. Ɛwom sɛ ne kaa bɔɔ no Oh. nti papa no nni adwuma biara, ɔnni ahoɔden kɔ kɔyɛ adwuma. Nti wɔ wɔ sɛ me me nua abarimaa no baako yɛ fitani ɛna ɔkɔ adwuma na ɔfa no de no adu n'akyi na wɔde no kɔ. Nti fitani no yɛ yɛfiri kɔmfoɔ no hɔ a yɛreba no no ɛna wo ma me maame yɛ wofrɛ fitani sɛ fitani no mmra. Nti yɛbae na ne ne mmienu kɔhyɛɛ dan mu asɛm mo ka asɛm mo ka asɛm mo ka asɛm huhu mante. Nti opie bɛsene kɔ wieɛ na mebaa hɔ na mese na wo ne no kaeɛ no. Ekosii sɛ, ɔse aa ɔse Nyame boa ma nde wɔne wo bɛkɔ akuraa no ase hɔ. Na nso ne yɛbɛkɔ akuraa ase hɔ nom sɛ. Na adɛn na wo kɔfa bɛɛma na bɛɛma no ɔwɔ yere dada nti sɛbeɛ sɛ wokɔ wia bɛɛma no ka wade brɛ wo nua sɛ ɔmfa nsie. Mama, ɛnyɛ nokorɛ da. Eti Ɛnyɛ. wɔbɔ ne tirim na ɔɔka. Ah! Na mekɔfa bɛɛma no bɛma no wɔ ne yere a, wo na wobɛdi m'asɛm ama me. Wo na abɛka m'asɛm ama me. Me mete hɔ ma wohwɛ m'anum kasa no hwɛ dɛm siti a, meyɛ obi a meyɛ mmerɛ. A wɔbɛma bɛtumi atwi afa me so. Nyɛ nokorɛ. Yɛate. IBJ monsan ntra ne nhwɛ sɛ mobɛnya. Maso aso kɔko. Hia kɔ se metɔ baabi bie no hɔ Ghana ha wobɔ din a mennim hɔ meyɛ brɛfoɔ. Galamsey no ara. Woanyɛ ade mmom. Baa panyini deɛ, wo maame adeɛ deɛ, wo koraa na wohwɛ. Na hwɛ nie, baabi a wo maame saman wɔ bia wadi wo ho yea. Sɛ wo na woyɛ panin a, nka wobɛhwɛ na wode aboa wo nuanom nketewa. Na wo mmom no yɛ nneɛma toro kaa sɛ dua. Nokwasɛm, nokwasɛm, woanyɛ ade. Wadum phone no. Na ade kanya so ɔsi yɛntwitwaa yɛn nan. Ɛna kaa so ɛkɔɔ mae. Madam, bɛtena na America fashion kɔtena na yɛntie deɛ ɔbɛka fa asɛm no. Tena baabi a wɔresɔle no. Tena hɔ ara. Hey, tena ase. Kasa bumbum a wonim kasa no. Aha. Mepɛ sɛ wo nua no, woto ne nkra a ɛtwa toɔ wɔ kuro no mu. Wante kuro bi mmɔ no amaneɛ. Deɛ aduru no, aduru aniberɛ. Ka w'asɛm a ɛtwa toɔ to wo nua no nkra. Fa mia so. Mhm, kasa. Maria e, amankwaa na mekasa no. Ah! Me, menwu nya me mma hɔ da. Enti no, meka akyerɛ wo prɛn ne prɛn fa. Mɛba abɛduru fie no, anaa adeɛ bɛkye no, na gold no ade abrɛ me. Ɛkwan bi a mɛfa so biara a makɔgye wɔn kooko ama wɔn mu no, ɛhɔ deɛ, ɛnyɛ wo case. Enti wo deɛ, meda, meda ase sɛ woako me ba na wode me gold no. Ato me hɔ no. Wei nso deɛ waka nokorɛ sɛ ampa wode maa no. Waka nokorɛ nso sɛ Waka nokorɛ watɔn. sɛ ade no ɛwɔ hɔ. Watɔn. Matɔ watɔn. Nti watɔn deɛ a. Watɔn deɛ a. Sɛ ɛyɛ gold Sista o, mesrɛ wo. sɛ ɛyɛ Sɛ ɛyɛ gold abisini o, o. sɛ ɛyɛ ring o, sɛ ɛyɛ deɛ bɛyɛ o, mehia saa adeɛ no. Medi nso gum. Tiatia. Medi gum. Abrampa. Matwerɛ AKA Amass nyinaa gum. Abrampa. Pakyɛw bra sister kasa. Wote me nka a, no ara na meka akyerɛ wo. Obi ti so na etie nso abɔ amaneɛ a, nipa korɔ no nka nkyerɛ wo yie sɛ megye m'adeɛ, megye m'adeɛ makɔgye wɔn afuo ama wɔn mu. Me dɔboro no, afuo no 80 million yɛtɔn no, mekɔma no one point, eh, 160 million sisi a, ɔbɛgyae afuo no mu de m'adeɛ ama me. Gold no nso, ɛtumi boro saa. Ɛboro saa bɛyɛ times bɛyɛ 10 na mede maa wɔ.